ebe ya adwuma obi nso ti o ya nurse ni no watu bata kwa UK no wakọ no no nso kwa wo mpane o ya dan asika na beba fie nti o men ye dwane kwa broche se dian ye kwa ayi Libya ye kwa ahwa Dubai bi ye kwa UK kwa US se den efie ye fie wo beba bi enti se ye se fie dia na ebe ha pa obi man so don't me nkwankwaje mmoso nkwatena ho ukura passport to said yan kura ho passport tuntumfo ekoye bibi pa mbo se na atuntumfo nyina to sa na no chese efie de pa efie de ya eye fie di fie anu nti se ye be se o man ye de abato keke ye de be se o man ya ane na emu awura nti otumfo se wosre amanyofo no hwe na se electoral commission so gidie no enya to simpe na chese nyoma ya fa yase kotom enti obi anhwe ye na amanyofo no mputitru ana afa amanyokuo no titru se NDC se CPP se PPP se hwanwan omunyina nkambo mu na se electoral commission ya de omani nje ho a Nicodemus peacefully asumdue kwan so na wa kire electoral commission so aha se na mo kwa ne de amwa yentimu nsesa no na koye kiki na mente me ho ase bam na ania ya ne gaga to guide besi atwade a ene oman amwa yen kura wose wo man ya free baabi ne abedru baabi o ye tomri bi kwa na ya nkofo ba ko penetimi etena kunwa so se mampani toto nneoma ene free one mu free one ya se emema ma muntiti bindi military nso betena so ya military fo no ene ye ku wa ho aden no akotu di osiso no abetena so eno no na nya kabi mami nkabi enti afi military no mu so na nyame ya adom a yani ehu ehan ye na ye se afedi ntokwa pre na ye democracy emu ode kabi mami nkabi eno no ya to abade kokromoti na koyi mampani entina ye fie no obi enkofo kuma bi nkwankwatena de no mkoka se we ne pese o ya mampani na mom democracy ndi obi a ana ekwache na gen enti baby a ye we die mu ode democracy ne mu ode chin say soja ban enye hatu o mani so hatu dia wo pen wo yo essence ono no ode ni tumi na be pray enti so nso wo tumi afa tumi kokoyi no enti wo so wosra pa amanyokuo no eni amanyofo a wo Ghana se omonjune hu se ye nam akwantufo ye akwantufo brafo ye number bi monchimon kam ne aduru ha enti se akwaba se nantia ya nanti nyina chi na show ya la show ya kwakoto aba na kikiri ba na omei bua na chese ya bra nyina agu bra na yakwa enti wosre se wobi amfa ne hunsi wo na onhwe so omei abato nsem wo no ebetimi akọ nanimo wo wie ya sanso ebo electoral commission na baso se ni nyina mu wo no omayade se wo mu so kura omei enyoma ya gidie se abato kokromoti ya do to aba no electoral commission so eye na afemu die bia se betimi aboama enyoma akọ enkan afe wo so obom kokọ so mo so ye bibia emma amanyokwa wodro enji wo mu ndia wo mu nhwe na tintonta wo mu ndware mfiri ho. Ghanaians have arrived where we are not by accident, but through the force of history. In our first quarter of a century of existence as an independent nation, we had tried almost every system of governance conceived by man. We've had a one-party state, we've had military rule of 3 different types, and we have experienced democracy with the power of the people to choose their government through the ballot box. However discreditable one may think of the people, I can see no circumstances in which Ghanaians will sacrifice the freedom of today, the prospect of changing their government by power of the thumb, or any other alternative. Ani awutie ye aya wotumfo se tutu asanteman nyina wura ena wote se woka asomdue nsem no yentoa ensam ne so na amanyosemo tumfu ye na no mpoansi ena Franka Tunima NDC amanyoko John Dramani Mahama ono so kire se abato komisa no yafa ne se referee Ghana ni na yagina tum se abato ntotoye akwakoye akansie animu nsem bebrenti abato komisa wo be kwantenkro a wo begina finfin edi agro no finchim no ena owura John Dramani Mahama sabato komisa no mu hu ni sa asa finchim ne palepale ye adwumane ne moja no ebi ni mu aye oye ne dwuma opeso ye chia ma ekotia baako na de enti owura John Dramani Mahama ekasa ne se osi na anua na abato komisa de dwumade bi hye so
voters exhibition exercise na ɔse edin a etwa ye ne se ekɔhwɛ mu se edin wom ye mfie ne bibia pepepe no ɔmo kyerɛ sɛ sɛde abato commission ɛyɛ sɛ adwuma no entwa ye kura ɔpɛ sɛ ɔyɛ katasomu mu aso ɔma wia mbɔ ne dwumadie mu nti wɔm so afa adwen sɛ wɔm ka no kodɛ na sɛ womfie a wɔm so ɛbɛwo so ɔmo te sɛ mpran foforo akɔ ne mpran nkyɛn ɛne ɔbɛte abayewa o boyfriend wa kɔ na kotie nanum asɛm a ukɔ nkɔgyina hɔ te sɛ odwan o sheki wo ho show bibi kyerɛ wo boy ama wahu sɛ wani abie owura John Dramani Mahama sɛ abato komisan wɔhan na adwen so mo ka no bɔkɔ no mfi a wɔm be sheki ɔmo ho ama na hu sampa wɔm nya brepa na wiase nso sie de wo no anka agi a ye bɔsoma ne kom enu nti de andi samanyoko no afa adwen a wɔm pɛ so mo ye ene sɛ enche bia bosumi we ye mu ne da etosoma akomako dunsun andi samanyoko no owura John Dramani Mahama ka kyem sɛ mo amu ofuansa yerebi mo amu akyem dan pɛso so mo amu na vrongo mo amu akyease mo amu asenema so akroso mo amu wonkran mo amu okumase mo amu Cape Coast mo amu aguna so aduro ba bibia wo Ghana anu se no osimu ni na mo boaboa mo ho ye boabo ye ho na mu na mu nhyia na mu nya oye kira no odin eventia abato komisan osi we ye yo kira mo ye de akire abato komisan se de oye ene kwanya ofa so toto niema no wo mani nye ho se de be abato komisan ebetia se no aye de ye na ama pelpel ye ne nukuredie adi hene e wa fia ba ye ba betum owura John Dramani Mahama eka kire NDC amanyoko no fon se September busumi ne de tosonso no obia hye NDC ahyenso de na montinsi monten so entwumume enye oye kire entia abato komisan odi sansem wei atudwa nanu ada ewo genegene ewo adamso genegene ene adamso ene obono mantem ene ogina simpie ni apaso kato Ghana ni na se na asem wei no dwemtwe ni panima NDC amanyoku owura Johnson asiadun kete adinka beka tromanfo na ono nso sisu wei kire se womani abre papa pesanse yesi ba bi otomfo bo ne kwe no kire se honomo ehia ne pa voters register no buy no ye hu enyoma bebre a atosin e wo register no na se ye pese abato no ekoyie na asumdwe etra Ghana na e wo se election commission sorry eye omodwuma yie e wo se omohwe sa register ni yie na enyoma enye e wo register no omohwe no musiesie ntem asani atoaba nti NDC de ye chairman ene wa announce say ye beye oyekire bebia electoral commission office will be a district office sa krodia no NDC for sa da no ye be share entade na ya ye demonstration akoho so that we can put pressure on them to do their job and do what they have to do in order to ensure peaceful and transparent elections. Onipa amote so akase ye Franka Tunima NDC amanyoku owura John Dramani Mahama Jenko yanim ewa prem to bra akan kasia bono emwe na o kire wadwen 0533898915 0533898915 What do I drink by a back in kind at the amount Facebook ni YouTube so yadam search Ahenkan 93.3 FM. FM no a capital letters attract a sent yadam filigadochi democracy show your mind. Na ya kwaya nimu a ohen popra wono ana ewo wamam for sabi krom ya no ewo Doma East district no mu ewo bunu mantamu aya nana sabi ababio ono so de nkotosra ato Ghana mampani dada ye mprempre wono na etu franka ede ama NDC amanyokuo no John Dramani Mahama ni musa wasra no emabuna wono mu sabi krom hono no oh wa mo de wo papa omo de wo enkwa omo de taria na awai oh behu asa de ye tetetete ye usi tadan ya ho nta enatia no ted bobole omo te bole ana ehonku ato atwene baabi enu nti wasre we dia wode adwuma sam na eto JDM anim se nyame ya na dom no betena bandwa no so a o mekeka nioma nsia ni mabe na benhunu se empuntuo ewo man mu na bi nsonso aba ni kuro ne so na sabi ababio edi tudwa bio ya na wo kirem se
ebe bebre no we say o be bonto yi omoto aba ne de mani say ekrim enye ono nkwa manyofo no omoto aba ne de ma wo mu afei eye pa adwuma ma maburu na yesi kofa certificate bra enwuko utwo BC utro wasi uko suku ben usuku eduru he na nase won pesa de no kura emaburu na wo ni kuro ni so no enye certificate asam so obetena akunya ne so sa mampani a onkeka ni omansi ani no ma obia ho ne nadwuma enyo no munyi certificate nsam no emfiri mu na se ono John Dramani Mahama waba eya bunu mantam oni wo mu aba bedi ahyiamu yi oba ni certificate nkura no oba no JDM wanfa ni PhD ama ni degree awaba wanfa amba professor so ya professor ni nkra teacher so ya professor wanfa amba so no put doctor mpo na ebi na ne so ya doctor ebi mu so ya doctor omo manyofo omo be bonto a wonfa wo mu certificate ma omo mfa bodin a ededom so nyina mba mba kire so me pa mo cho mi PhD nie mi se mi kura doctorate ayinti no monto aba ma me enti sani omo nam no mo bonto anu a wo mo mfa mo certificate ma no na naso wo sre wo mo so mo betena kunya no so na kokromoti no kuso koto aba mam no mo benya ho akwanya betena kunya no so mampani a mom bebusa certificate asam beburu kwa ko page certificate ana certificate na onyi bidia ne baafwe anya fa chire hakọ ana baafwe ni certificate adwuma de certificate nka wo wia sasempo a ege gihwe ona naso won pesa asem na tie kura nti wo ka dia chire doctor bawomia wo ka ho ya manoni afi nso no alankwadwo chire mate so munyina nso petumi chada munyina petumi na emom de oba na naso John Dramani Mahama wo ka kire no tumi no moto abane de mano a onhwe certificate nsem no obeyi afiri mu no mama emabu no ewo sabi krom ho no mo adwuma ayo so be pie kredua so said the AC hu ne ma ide se nyame ye na dom no fro banua na wamanafo a ye hwe yufu ya ye pa adwuma ye me sa boso biem na ebia sabio ya jeje ye peja no amana ko duru so ho no na ye mai ebedu se ye fa mo adwuma mu no na fe na kofa certificate bra ye bra ye basa na ya ha adwene sabi ye beto abaya mawi ye peja wi ye muso obia certificate na ba se bia bedu se pa djuma mo na ye wura ye se odo certificate ba na ye da dwene ama ye ma na ye manana no mu na ye hawo ye wura mi so tie na so pam na ba bia di ombe wura bia ombenya bibia abo mo ma ne manana no makohoma no awie peye Ahenkan FM anyhow ohin bia anyhow eti ohin popra wa manafo sabi kromia no ewa Doma East district no enwu obuno mantam na sabi ababio ena asamo ha no odi ato John Dramani Mahama animo no ohin bia anyhow ampa ohin bi won man pro nyi se tete oda honda ohin bi won ma wi hye kuno ha no okro no mu ohin bi nso no manso tete no no correct donzo de ye adwuma magunu na adwuma mom pet certificate asem bia ne kofa BC ye wasi honorable me pay adwuma se certificate and refuse on our campaign na what kind job so mun go school ni bia and say mko agreement answer na me campaign ma ono also ba nti agreement nya na agreement nana yati ye toa awia pram to bre akan kase no so na fo adwenkyere fa 0533898915 text message and WhatsApp ye be kinkan amon utie kase yi ewo Ahenkan FM what wasum papa no Frankatuni abade achirema NPP amanyoko Dr. Matthew Opoku Prempe aka Napo Owura Napo ade atudwa safi aba ye ba beton nyankwada na enye safi die nko abato bia no enye nkwada gro esanse school dem mpo a yawmensa ene kwamena pre classmate no ene kora nya de a eya agudie classmate keke no eyi class captain no ene kora nya agudie ba ko ni tumi bre ye campaign no odi nkugu a ne tumi bre sokọ intene kura ne nya agudie
asabni members abato krampo no ebinom prea kwa gindro e de be pretumi na kantam amampani ene mrahye bidefie enti abato bia no enya agudie kra na afi de abato bi bechin bi pa eno no wura mati opoku prempetre se ewiase se kwasi adabe da efimi mendanajo abato ni nyandu na so ne bia ekoso Ghana anum se no enam so wura mati opoku prempe aka napo abo amanyofo ni na kokose abaye babeton wo amanyoni bia waye wadwen se obema basabasa asino anawu nipa bia waye wadwen so obema basabasa asino onye bamboni na so betumi aka amwanya nitaso se oya basabasa na siensa so mu se kotwere ewo Ghana anum si a emra no enu bedi ne finchim ehumobro bia nim ye meka se wakodi atutwa sam abato mu nti eye se nana weba oni agya no eye amampani wo fase ni agya no ana presidential candidate ni ni abema ba ni agya no ana running mate ni sister nuaba ba wo fase yire dabi enya dom de sa nwoma ni na ba ye adwuma ose wuni pa bia obedi atutwa sam ewa afia batom no se ya chewa emra no ene udi ne finchim na bibia ayedin owura Matthew opoku prempe to ne nsem so ena ofa sa akonya no se ne sa so nti ode adesade ema NPP amanyoko no atitafo ni na se obi antwe no mfiri basabasa yemu obi antwe no mfiri ne ya ana nwoma de basabasa beba ewa afi abatomu yegusu to ani ato awi esanse se wa ankwankoye sa nwoma no ana ukoye sa nwoma no se emna ni nyanwa eni ubedi owura Matthew opoku prempe kire se so mudi mra so ye NPP ni na odi mra so na wa ankoye basabasa bia aban no so ebebo ho ban se de be ya onsu benya wasomdwe kama owura Matthew opoku prempe di nsem wetu dwa ewo ayomso eno wo asunafo not abeto mpeso so ewa santimantimu ona de sansem woni na ekotu dwa ewo hono na sade okasa kire omanfo esre wom se adwobro omra no okoni sei Ethiopia oti kroma oso de basabasa de next kroma no efri na eko basabasa e ba ni fie basabasa na ban ni be di woni fie oda ho ni abefa na ko o ma me di basabasa ni wo kroma de bio ti obia oye party bibia dimraso ababe bo ho ban ye bo obi nwure no obi ye bo obi be botuo emfa de hu ni nko your chitio no Bible say your chitio no your chisikai no etima MPP ni bia nko chitio ma MPP ni bia nko chisikai your ba chitio no etio de be bekum your ba chisikai no sikai de be bekum me say MPP ni bia ye dey antu Dr. Matthew opoku prempe aka napo running mate ma Dr. Alhaji Mahmoud Bawumiano no na enu achi na o kire se afi amanyoni bia na amanyokuo bia wo wai wadwen se o de Ghana wa oni oga no oso pa ye basabasa ma ye nhwe e wa fia bato mu Banado yedi dawo ya prepa no nya bi edru be edru obo kuso mo party na violent party no omo fa violence ko mo fie eni omo ni omo maso mo fa ma no bi wo ma de oso pa basabasa no on fa ko cha ni fie no ne yire ne de ma enye basabasa enye no bi ma no ne ye de o de ba ade ye pese e mani na de eco school free SHS ba ye enye obi o bia ko de school ni bi bo ana Dr. Matthew opoku prempe eye running mate ma Dr. Alhaji Mahmoud Bawumiano wo NPP amanyoko ni dimu Deputy Director of Elections and IT Nabano eye election about one abefo nyoma ntentan kese no so dwumadia penny awano ena ya bedi akira wo hwa sa nyoma ni nyina so de ma National Democratic Congress NDC amanyoko no eye Dr. Tanko computer na computer so de onim se nyoma bebre na wo mu nim die bebre computer se no abi ya tap bi wo so ya de abegu he ya ja krata ekure ya kenketi computer de ya nyoma bebre na we de nipa computer an wo ka se wonu ma hwa nyoma mu ahunu electoral commission nyoma wa ye no eni electoral ka ne se andi samanyokuo no wonu mu nyoma bi enkokra electoral commission nyoma wo mu ye no ensene NDC for etrimu anu nti wa mo ka ne pempempe wasini pen sa wonom abati atwea be ye demonstrate han no na se demonstration de ntia wo mo be ye ne titru kra
Ediatia Electoral Commission say entimi mba say voters register ni mu no emfonswa kesia ena bebemu wase nkamfonswa bi ti so e bi afia mpofo amekwa na medin na mpofo anayira aka afia ne nkwa ne de anyasem eno an so o mo sesa no no ma twero medin ankasa de atro ana so e bi afia mpofo e wo mi 2001 enso me kwa ya twero 1985 eno de enya mfonswa hi bi ebetimi asesa no ne ya ne 2001 na ama me o e bia herita by but ampofo anamba ne ya de ampofo an say dem na ba be hyew was echimato we na nke wo eye abato nkrata ni mu a enkanya ndisi fo haw na say eba ne sign na enipa utumi say enipa bebredin wo mu a omo ye sabe ghosts wo mo ye nim wo mo na che say electoral commission nam sebu akwan so di nkofo bia wurawura mu ansa nkofo no ye hunu ba bi omo nam so omo wa apa east region so omo wa he wale yenim enso omudi a voters register ni mu ano na NDC fo hunu ni say ya nhwani ya nyi sa nioma na mfrim na ya anya audit krojen ya kire say ama manu ni di wo otiase ama manu ono ana ko so okoye voters ID Kofi sapon sunso onu ana nante entimi nkwankwa ba se obi dinde ko ima no sunso exist wo ba bia ko ima bia ni asase so oni Ghana ha na ba ne san ana anioma timi kwobone sa ma electoral commission agitum sampa wasesa sanioma ba kumienu binti no wedro pa acho wa oye nioma yie enti so maje omfunso atomu dia ene ehun behia se voters register na nkasa ne de kwoto abani nyina no ye behye dadia ma abadwakuo bia onum ebeye audit wo mu behwem se ye krogen esam se enti bi nkwankwa ba se mistake baako na atra wose ubekọ eye mantam bi mu kura no a kwafo bi so ma transfer mu vote awa abro mu amunim se ombekọ akoto aba no ba bi foforo enti safia pofo amisi ai meto aba awa chem dan constituency na bia bibinti mafiri achem da na mekọ walewala sene mia na edi atumi ne beto edi kwan ne beto mia na menante akoka so se de adwumanti mini odan bia wo walewale eti mumfa midi nko we die afia pofo anim ho hwe si asesa ne vote na ba no edi kwa walewale enso yakwa check ye no ni ya sise obeto aba walewale o se we nya ya ensema kese abode ya ewo Ghana ya bato no nkrata mu ho ya wo se electoral commission wo hwe ya sansa chai so o ma anya sansa chai ne dia ya ni agaga tuga ekurom ha be ya danya me ya doma ka ken na 17th na so wo mo de betwie ni ama electoral commission pa mo ma hu say you pa hyehe. We have come to a crossroads in this country, a very critical moment of our democracy, that if we don't take care what is going on in the SAP region, God forbid, we don't want it in this country. And the only problem that we foresee that people are closing their ears is this register. Because a register, a clean, clear, credible register is sine qua non to credible election. Because when Stalin talked about this issue in 1924, about those who cast the vote decide nothing, but those who count the vote decide everything, it has started playing as of now. That is what is facing us. Because why are we going for demonstration? We have two major issues that we want the Electoral Commission to address. The anomalies that we've seen in the provisional register given to us by the Electoral Commission. The issues bordering on the provisional register is more than about corrections. Simple corrections that, like, you come and say, my name is not properly spelled, my name is not arranged, my date of birth is not properly captured. But where you begin to see bloating, padding of figures in the register, serious one. Ani awutie ye wano ana ye pani abedi akira wo hwe elections ne itinsam so de ma NDC amanyoko no so mo pasumdue omo mpese benam voter register ne so na basabasa yo abanti electoral commission enya de safata na anu ye afri electoral commission fon so akachi aba Benjamin Bano Bio ono nso director of electoral services ewo electoral commission na no so achem sa semwe kura no a NDC fo no twene omo ntiase nso kura omo nwen ho se wo se nkrata no
abano ya ye kwakoto no voter register no amo so amo ntiase bibi awom enkofo bi di wom a omo exist ye hunimu amo aye bloated e wo se yi bi free mu ni ade no omo keka omo brofo akese ne terms akese no ose ade ekura ampo no voters register 2020 ton no akwa ne ade bi koto aba no 2020 ton no omo hyase atwire din 2023 so omo be twire din ni bi na 2024 ya so omo twire din ni bi enti din ni nyina na omo de ama NDC fo no enti ba ne se na afedu omo se ayifuo wom we di anya no ma omo nto omo ho ase na aye bloated wo se yi din ni bi frim omo pese omo fa kwati kwan so wi abanim de ma MPP amanyoko no o se anya sao NDC fu etom. The transfer list that was given to them composed of transfer that we had done since 2020 when we compiled the register affairs. So it involved transfers made in 2020, transferred in 2023, and transfers made in 2024. These are people who have transferred to the various polling stations. They are not ghost people. They are not bloated. They are in the register. Yet we have a list called transfer list. And this time around, we captured since the register was made, that is 2020. They raised that issue and we told them that it involves other transfers since 2020. And so when you take that of 2020 from it and then 2023 from it, you come to get the actual figure. We told them that we have it and we even told them. So if you deduct the two transfers, 2020, 2023, you will get the same figure as they are talking about. So it's not a matter of it being bloated. It's not bloated. Ani awutie ye wano na oya director of electoral services ewo electoral commission owura Benjamin Bano bio NDC amanyoko ni so mbe yo ye kire ebobusumi ne de toso dunsun na apomdi adwumefo bi nso se won be yo ye kire ebobusumi ane de toso dunsia adenti na mpeso mo yo ye kire enko ba bia me banam di nkiremu abesom ipa cho the biggest tree in West Africa. Abibrema training na the biggest tree is Achim Aprokumasi. Ewo asinema so across the district. Edua no fiti so mo discover no. Enya 500 years. 500 years. Enu nti nam so ama Ghana Tourism Development Company Limited, GTDC. Afi management ma big tree no. Ana Tourism Society of Ghana to Soga. Ikomi ensenyi at the Big Tree Fan Fest ebehye so e dia celebrate edua no sanse edua no enye dua bia keke wo se ejeja ne san keke nti e na ban aye reception kama amano entu ko no ma nika keke ipacho the biggest tree in West Africa free tree fan fest here ebasui ya tunza afro bia so bia mramaginani na bra betie edua no abakwasem ene anwasama ene nnuama edua no ye bi edua ne man baako apan atofom eburu mfinhie oha na man na apan employ da so da honom okwa obehu edua ne ye nneoma bebre nti bra behwe bi ya kan wonso ato obukuma unhu da bra behwe bi saada no ipacho da no eye memene da September bosome ne da toso aduonu baako 21st September e wachim aprokumase MC eye odi ankan kwa amebo a ipacho ball bo bekoso ludu bekoso oware bekoso Gary Soakins bekoso face painting agudie nketenkete bebre e bekoso saada no iska betua 30 Ghana pe de opebia no ye de bema wo ho no mo de obesa ohwe de obesa wote de obesa ohu nini na ye bema okwan amwa hunu bi atibi 10 am sharp na dwumadi no ahyase Ahenkan FM ye de fufura behwim ya we no kwama ya mofra no Ahenkan Kida Fest nkwada fa shakese pa ya wo mo betro mo talents adoma chede nyankopon de ama wo mo nyomto achede rap kasahare so betumi ayi mpasere wahu nti wo special talent bia ususu sa wo de ne yesronko a na waba be pick o form nyomto ka ho asaka ho pick o form so no ewo Ahenkan FM braha na be pick nti maamefo ne papafo no papafo ni bitimi hwa mo mama ya kono ha etu ya papa anhwa mafo ne de mekan o matwe ba wo mu o mo hwa ma no ya wo mu ma
bibi wo mu a ompese obi ahu se me ben so me sra papa fo no mombre na agya mo ne yefra mo agya no ti mombra mo pick forms no emfa ma mo ma no Ahenkan FM ha se eni achede bebre no a ene deda so ti ya no wa hye ne so bibi anso ni ade efra 0244 878763 0244 878763 and 0245 204 895 0245 204 895 Ahenkan Keda Fest where talent meets fun. Samson Odi Media Network yet on TV, fridge, air conditioner, and then your mouth bebre, washing machine, rice cooker, blenders, iron, ceiling fan. Dear Emma Fia Nika home appliances, dear Emmanuel Makwasho shop with you, tea. Bibi to say fridge, and normally washing machine, TV, air conditioner. And who pay be out to me, any aqua Yanshayan say. At the corner open, ube chemu fan, a buono, no chemu fan, no tria fan. Utua fan, the bama no yakofia ko yusu. Bosome mi en santemu na wo de atuatua fan aka ho. E fan aka ne 3 months ntem na de atua. Di no kurama ho de di kan. Papa yo hata suruwe. Ansa na Odi Media Network wedi no kurama yen. Na esiyese ye namoso. Na so mezi beji bi wa ntianti atwam. Ema ye mowudi nshamra. Pacho ti mu amu jiri nyina no matua na kama. Na ye fine no obi foforo nso ba. Ono nso anya bi. Ni eboaboa ya hu sei ya akwa brochira saa na wo mu ye no e na brochira tumpon ya ye bia ya no dwedwen na kohwa brochire ni na me baba kwa brochire ti yansu ye nya bi wa ha Odi Media Network ya sha ase ya ye bie enti wo nso a wo beje ne wadi no kura kama achem odan kwantanum ya ni MTT di no enedi enumhwe enu nti frɛ na wo munje osu bia be so obusa bia opese bia hu price na hu se na ubechemu a na ode fan be kwa na afi wehu 0539 500514 0539 500514 omobeje oso afi yenko wie kase nan Ahenkan FM what wasum papa no mi wie kase no ewo apomdin mu Coalition of Unemployed Allied Health Professionals na se apomdin adwumaefo bi no makɔgye tie wie school nanso yɛmfa wɔ mu adwuma mu wɔma se wɔn ka nyina ne sɛ ɛbɔbusu mi ne da ɛtɔ so dunsia ɛwɔ afiye mu wɔn nyina bɛkɔ mu ho abom te sɛ kuani ɔne ne ma abɔ mpɛsie di wafum yɛtigu bayi bancha aban so anabɔde aban so na mu na mote ho na mudi nfɛfɛɛfɛ wɔn nyina bɛka bom saa na wɔn anante atwumumume akɔ asoye hwɛ Ghana apomdin sɛm so ɛne asoye hwɛ Ghana sikasɛm so na ɛno na Coalition of Unemployed Allied Health Professionals wɔn kasamafo Owura Michael Horovzi ɛkyɛm na ɔkyerɛ sɛ die nti a wɔn kɔ saa asoye mienu yi akɔtwumumume akɔtena no mu ayɛ din wɔn nkasa o ye ne gidigidom so be ne gidigidi wɔn kɔ no akɔtwumumume ɛne sɛ adwumaefo yi ana wɔn nkrɔfo yi ebi awie school tifie dadadadadadada aban post wɔn no mu so nya adwuma kɛkɛ no aba bɛyɛ adeso akɛse abɛyɛ musuo ama Ghana aban ɛno nti ɛna ama mu tu saa anamoyi na ɛno na panyini ɛkyerɛm sɛ so wɔn bɛfa baabi a enipa nante ɛwɔ kwan no saa kwan no wɔn bɛfa so wɔn nkɔgye kaale kwan mo so ne mo bɛfa baabi enipa fa no ti wɔn na bɛsa line tea te sɛ motwom hui na wɔn atwe mumume no saa de akɔ asoyɛ hwɛ Ghana sikasɛm so ɛne wɔn ahwɛ Ghana apomdin sɛm so wɔn kɔ asoyɛ ɔno mu pi na ɔno na Owura Michael ɔkyerɛ sɛ so wɔn kɔ na sɛ na efuam yɛn sampo no mbɛdi a wɔn bɛdi wɔ hɔ nom wɔn bɛda hɔ wɔn bɛsɔre wɔ hɔ nom wɔn bɛ bibi a sɛ ɛba ne sɛ dwale mpomu nwale bia wɔn ni problem ɛne ɛma ne mɛma obi enu obɛdware na mu na matwe mumume 3 days sɛ papa obɔni o wɔn na bɛtenam na wɔn de ayɛ mumume no ama aban ate wɔn ase sɛ deɛ ɔne wɔn yɛ no wɔn ani nye ho to wɔn ha oni na ne sɛ aban posti wɔn si wɔn posti wɔn a wɔn bɛtwe mumume ne saa kosi sɛ wɔn nsa bɛka deɛ wɔn ɛpɛ
Ye bida say nti after ye na ye tu ho na mo aye engage omo the Ministry of Health, Ministry of Finance, but the common person beti as ye kwa sometimes security men on person be me room. The last time I engage say they don't engage individuals, they engage organization like Allied Health and our Ministry of Health, that big organizations. Nti omukra the on person beti as national finance. Nti ye tu anamon bi say that ebi omo hu say ye ni so abre. Nti the person ye tu ntesukofo a job no who say any abre. And you see, we advise ourselves, especially coming this election. Ahenkan FM. Owura Michael Rozi, Kasama former Coalition of Unemployed Allied Health Professionals. Nene Anamuti. Yamfa amanfo adwenkyerɛ ento adwe. Na SMS we di oma dia ode afri achem dahe bibiase. Achem bibiase. Besiase. Okay, achem besiase. Na o say otie ye live. Otie ye no say ye bo adwuma pa no hwe on Facebook. When so the ne dia free. Besiase ho when so the advice or the free besiase I say great job. Nyoma ekoyie pa kase ye bo no edidem. Ma yenko Facebook na yemfa ho nso de madwenkyere no mode efa ho no nso embrel. Na Isaac Ado say good afternoon. Ajo so a. Na say poema ntem so de ampo magye abosu ko ba Ahenkan FM. Oh ya biem odwa ha. Ya biem ya damase. Justice Kaswan so say breaking the 8 ni de possible. It is what it is. It is possible. Shama ba Edna Benya. Ono nso say uhunu oba so onam ho a in the rain. Say when you see a lady walking in the rain boldly, it means there is then a heater at home. So therefore EC chair must be monitoring 24/7.